Me da se fia so wan I say fia da paso je fia da 4 day no boss. Why fe ye de agi ahoho. Ti betimi de abena fo aka ho. Me da se nyamenyo kese. Me da se da obonkrata no yen hwase ne daily graphic da obonkrata na me de to aso abena me call page 16. De me ko hu ye e wo ho se education ministry reverses decision on additional students. Page 16 decision no a education ministry fa ye sa kwada no a ono ye so ne mene. E de ne tiri ananafo no ho ball empamu no ya suspended no ho ya twe de free ho make say empanifo gu ahobo so se asam no abamu no no yes amfie du enso abamu no yemfa ne kogina adaka mu na ono oye juvenile wonya mfie du nwotwe enti sa na ebedi no ade afa daily graphic da bokrata amane no nenu abena rahusem bi esi ye wotema fishing hub ho afarefo mienu ato na nanom nsiedo na wo mu kiremu akwan a wo mu fa so free mu no efrofo nipa so abusua ntu hwemfo nyina da daily graphic ha esu ne adwadwo ya abusua esu no ano odin ho asem daily graphic da bokrata no dia ba pay 16 ho na mekoye na speaker wa parliament ora bamba ben so na ekiremu nkrofo ete se ya pass wi ni ade no oboka se ne nomo no enti kwabrane aye na ade se ne obenom abonten kra wo no musa still na bebre na ntiase empo no enwura na wudua no nyewura bia na betu yedua ena nyo obi anso na bedua da bi untu nya keke fiat we no mafa ye kira se fo bi da ho alam ma kodua dabi e wo so wo license ena enye se ye makwan se kokoshe inti mesra mumani na ho ena de ye dua no krompo nso no wo hye eye anode na omo kyese eye 0.3 ye de ye nuro aboa ye de e koba odam dabi yo inti mesra mo Ghana for yeti ade na no an se ya shomu ane yakosa femra no kwache waze na sa yesramo mum ye hye no nso nyese ya ka sei na nti wo kwa akonom tampe wa bonten ye beche umra no ho daily graphic ade nsem bebre bai but ani mu hade no eni ejebre na wa nso kenkan bi daily guide obokrata ne yesi owura kanema mpani John Dramani Mahama wono so ne franka tuni de mind DC 2024 yesi ma nana owusu opoku ageman professor wo ye yina twene kura se vipo no yese NDC da kwan so mo pe ofoforo ya wo be patna kanema mpani John Dramani Mahama ti daily guide da mano ba wono de aba anopa yi eno no adisa da ho sansam nso no abrantie no sadem di kan kai ya kire no emra no ebedi Christian Divine Church leaders nso ya the bench warrant ato won so ya hwehwe won asore no china say sa confusion setting in wo mu nti leaders no mpanifo hwehwe won nti owura abagbe na sa ba ha e wo daily guide pay 6 no eno wo se marijuana smoking not legalized. It's mommy and Shannon so yesterday mo daily guide obokrata amane bo anopai wono so edeba ye define the obokrata ni page 6 ho enipa akokram yare ni bi wo ni padua mu 9.24 million one more enedro so ede ya stigma atweche ene metete ho ne saa ne ma no emma nipa bi wo condition bi etesa na wonya na di etu wo wansa ne ne wo ja gumu saa na yeye segment e doso so obi wo HIV/AIDS mo woni bu oni padua ni mo nche so onye nipa enti mo mianka ya ho emmo ho enne aduro no wo ho a emma emmo no ba fomo nti kane tete no ana nipa ya skeleton enne enti sa biem ebi kura na ebi wo bi ho kura wo ne nam so onya wo so wancha dan kan kire wa so ati ase enti mo mianya stigma no na yenua no yenkan omo te say wa se de malaria ye wa wo treat no san so na HIV mo wa no so be ni padua no mu a ye eno no yenkio na mom ye bre na se enti ya hu wo mo sa the find the obokrata na de aba na osofo wono hwe lands and natural resources so Samuel Abujinapo ena ne fonyi dani mu a wo sire na wo se tracking devices fixed on 68 excavators for pilot phase of electronic monitoring of excavators ti abrofo na meka ye no say one more ya piloting kakra one more hwe se betimi afa 68 excavators there one more de asansodie bi abo ho se be ya adwuma ye nim de excavators nya galamse etwo nkwanti so de fa ho a na ne mra na chonti ho asem ni page 9 so akoso manual promise development ne jobs there adentan for one more ebenya girl power sa wonyere no ho ma ne ta wo machi oba bi abefa bia no ye bompa ye munye no asem wonyere mo ho na mo fa no so nyane tie se akwatia constituency ono abo amasi what's eba okay party foni bia kwa form se dia mana mo person samra yo ono abo sabra ye jo machi na okan kwe north
Anoka Central. Ayin show ba nana ma dekua. Okay. Ai wono so sa wono so free onyane sa. Ayin so sa lembre. Na yia. Nana yia. Gomoa. Gomoa. Oh. I think so Gomoa Central. Central. Okay. Nana yia. Wono so we declare so be sign. Oh yo. Any if you akoto so any da kwan so obe pre ablekuma one of the ablekumas obe nyina sa ma no momra obe bia wo pa bia de bra menya kwan betena ha mebo chi do me so ba bia megewudi sa ese ma no so ko bia me ma na do so anya hwe mun try why na yeso ye wazo ye enti ehu asem enie na enele se wo mo be engage finance ministry ni gi RA over 10% lotto tax no jora same okunu foni na dahene access bank so pledge so ombe support Ghana's pharmaceutical industry na wo mo nyuma wo mo ye na tumi akona nim Alan for President campaign wo mo so postpone Kumase and Asante senra we interview yes enti abena ma me fancy ha na mre ni ho ko na wo be ye no like phone calls na mo be ehunhia me pa seriously emre no kra wo ho kra na da say ne ye free ho enti enu ampanifo wo mo kasa ye pa owura ye pay ne NDC MP na ahenkwa wo kasa ye eyampa na minim ha wa ye nikan amfa meto bonti so obi amfa na adwemra na enti na ye wo representatives e wo mrese medwafie no afia nye bibia na beba ho makoto abade yi nkokọ MP Joseph Mpọ se kotena fie ho na kwhyemra so ate ase enti wo kwa wo se decision no mra na wo be se mo bi constituency ho no ye de beboa me because Ghana had yeah humo brand dawson nti na ye because awo ho kran so ye kum nipa that is it oh na ye ho kwa afia wo bo wan so obetena ho anu adan sofo yes wasakra what you say no kum nipa free ya bias you amnesty ni manyo mai ebia ka no kum obi free o asa nipa kro no wanya adensakra nti wono kwa bonsam dem straight na honorable Soso kasa no say Nyankopon ne man kwantu ono kwa no betumi agye na de ono gye me ban kwa no ono na de kwa ne man no ana like me ntiase me de asa wo mo se mampani bi ntimi mfa ne sansan ase de enti na ora ye pay say ye mfa ma no ora mo ma no obesensa ni nyina afia obekase yate abre so me da we osa wo de be ye adwuma no no wa hunu pa so obi adi boni sei obi hwenu story a emana aduane di enso odi bedware hwenu asema na ono abo ahenkwa eka obi ba wo no ye national service ebeko na kura twenti na we obe ka kire me say gene ma me ne papa nyina so afiri mu eya wonti na be ka kyem se sa nipa we enye me na me ma ne nkwa no nipa mienu na waku omro na me omnkwa ye MPs no we die e wo mu so omkwa na lawyer pencil e ka no wo so omkwa mama hodro so ne sa international communities ni ade ye de ensa kwosase ye de ensa kwosase ye ye de en any sad ya sa LGBTQ o mo no mo dia ba mo nyintuma e ye mo mpa ye ni anya careful a David ye kwaso dia no ye den wafia ya ukumobi onye nipa no ade he wakono kwa meblemu ye presidents ahodo a since 1993 o mabakọ say ye bu obi kunfo na obi anye na adwe so de ne sabe hye enkata se that is it dwen enti mo anya careful se no atwamu dia ye hwe kwafofo ye befa so na safo na ekum nipa no so punishment betimi akode ma wo mo o san ka asem bi se bi opefo te wo ka mu na nkwanhia bi aba ana se bi opefo number bi ye lu so akra no eno so ye ka se wo kum nipa e se so samra no magye atum afia oh me sure se drivers ne bi omo